na Afutusem a yɛde ɛbrawo no ɛna yɛbɛtwa so tietietia na pana members na bem na frɛfo so abem yɛkɔ no tietiem na meka kyerɛ ne anwume sɛ hwɛ wadidie ɛne wanom eyie hwɛ wadidie ɛne wanom eyie wonderful sɛ yɛka adidie ɛne anom a dada ne wiase asetra so yi firi mu a enye yie nanso so no eturu baabi a adidie ɛne anom ebetumi ɛde wa konse do adidie ɛne anom ebetumi ama wabodam adidie ɛne anom ebetumi ama wiase a wo ba hena nkasa no ebetumi afono eno ti sɛdeɛ ewiase abrabo esi kono aduane ade ensuo enso ade yie pa na empo womu a omunim duru baabi omu twa kakra no omu so kyerɛ mu a ensa no wonum a wani timeje na mmom eduru baabi ahwɛ yie na wanhwɛ yie saa didie ene anom no ebetumi ama wabrabɔ no atwatia ebepi ya na womu a omutai edidie no ye wodi bi atai ede to womu we die wo ye bodoku we wo ya asanka we die hwɛ edia hodo pi ena wona odidie no to da bia omanfo ede frɛ wo mo wodofo se wanhwɛ ekwan a ofa so ehwa no se de usi didi no fudie wo bedie nti no le anan time for ta kaka se bi se bagi kodigi se mini ho se wanyi sa de no amfiri wabra bomu a ubegyina baby basa enti na nwumre Afutusem a mede ema wo ne se eduru baby a se uturu nipam anase baby a wo no fa kwa wo no enye wadwene se enipa nyina pe wasem tieniye eduru baby a manfo a wato na nanom sedo etu baby a wona wabrabo aye basa womo abodam womo kasakasa eduru baby a womo amawade ago ya chinchin womo adwene ama womo ntimi anwini fie adwene no egiadidie ene anom so se wanhwe ne yi a wobekwa nteade empempi no dionu didie na wi wonamo dionu didie no wono ene empempi ya na wo wi wonam na aboa bi so beka wa empempi no ya na efiri wontomam eno timetumi aka kyerɛ se wo hwɛ wadidie yi a eduru baabi a wanom so hwɛ ni ye duru baabi a wudidie no se wo didi na empo ebi kaase a hwɛ hu sia yi afiri ho ansa na wafiri ho efiri se nipa mama eduru baabi a ne ho ahi wonim de wodi wonte eduru baabi na wonom suo na ugya ho koba enum biem saa nyoma we ya na mede tu wona wo adwuma kasiem afo tie na nwumrei wona wo baabi ani pa bodompem wona wo adwumam ani empo eduru baabi a wo yire kra no wadidie mu no eduru baabi a ya kahweniye wiase nye odofo nipa timi bo nipa pa o eduru baabi a de tia meka sa de hweniye no aduane bi wo na hwe no obi de abrew se de yesi akata aduane ne so se de aduane na si aye no ya yenhwe ye de yie efiri se ebinum anya yie ebinum sika abɔ wo mo ebinum ayare atifie no eduru baabi a eye aduane ntia won yerenom na eduru baabi a yom sa ekwa bi so edienti na meka sa ema ne komukase ewofie eno ti bema eduru baabi na so anya akrokro papa bi amfa mayira obetimi aka wachire SOMPA eno ti emre bi obinfu bi kan wose se ye boba pa a woye woyire se wonyi wo firi wiase a efiri anopa no nsia koka nwumire no nsia ontimi nka ate asefo ho yenhwe ya anom ye yenhwe ya didie ye se ye hwe ya anom ene ya didie ye a duru baabi a yebeche ewo wie yase a ye baaye eye me modofo pa oseya aboaje fosuo nintin fosuo poko abena bra eneso wasaswa anwumre wasa kana wre wosem ni bio hwe wodidie
wonderful message. Amaka madam for software. Okoye wedding. Defiada. Na omakoto toni me nyina obeye wedding me menda. Na Sunday omakwa kushira so. Toni me nyina ewi no na onwa ne yonko sofo apie. Na ye coupe bi di na se atomot na ye numwa bra. Ono no enum ni mot we so me num mot. Na me isi adwon so aba. Mi nua sofo ye nyina ejina property preach o de adrogu to obeye wedding no me menda no ene kosiada no. Onya gidie edema na danfo no wa nwene bone se na danfo betima ye ne saa. Oba ya ofa moto no me ya. Anadwona onsum ene mochre. Branewu makai nasem hwe wodidie ye sede na hosto ka no edurumre bi ya wanhwe ne ya wankasa ofie de besipintoa ana amawo se won totoye anye totoya papa ye besipintoa ana amawo ebi kura timi fa achi wode eye mugesu etim de pose wo kra go dwanim di onipa beye ebe me nipa bi ataw onipa dua we enyine ni da me kasem na akere wo wankasa onipa dua wo kra kodwo wo kra ya akoso ya abena ya menu no enyine ni da se wo decide wo hye wadwemu a unyi nipa bi aso ni mi ameni mi nua ba ko a wafiri mu na me ni to nsa didi ye koto aduane ye huru nsa bi o so huru nsa ono twa bi a wo di na me dane nanim adwumboni ni ntim pa mi akasa me nyibi hu ni ntim nyibi na ye tie sompa eti se wo didie ana se wo numsuo ana wo tikamu obi wonu mo tikamu a na so to panu a panu yi efofo na frum ha we sha na wo sha ana kenkene wato na wo so no oto kenkene wo so na me se wo numu a na no wi no ana na baji se nwi no kenkene di fapa no tetafa hwe wodidie ye na adidie timi de nim guase yare ba etimi no seye ba etimi de nim guase ba etimi kan wochi ama wu anyumlei afutusem yi faye kuskuku fa twentuma fa kulo mananya blanket nkata ho so hunu wadidie ya abusua no betremo ache abusua na dawo na hunu sa no a odwini se onua ba do no hwe onua ba ni ye yankoye braba o mama nsio ensuo na wakoyie no waso ne ti ana ode ba ase no waso no ode ne nsa wetie ochim ne ti no ne nsa ne kuta no so ye poison woni wo hwenu se wunya ba okay wonu so da na adane infect dia ma oni pedua hwe wodidie wakwa nyina mu ba bia obegina didie ba bia odi bledro ba bia betanu nsuo enye se wo sori ya no motike moto nsuo na ombipa ho oti ano de gogode bi hwe wodidie no nsuo num oniema bia wo ye betima wura ni mu a ede wo hawo beba no hwe ni yie na ankofa oyu na ama anyumlei ovosi wo medase okay abrotia Ofoso be ma me na wase na ene nso so oze Asem Mpɛ Nipa ye kate across media tie sompa ne de wo de aben nso so eye papa na ye didie ya ye ken ye nkwa akire kura na ye nim ye nuanom sentrefo binom a enam aduane a wokodi ye ne anomde bia wokonom ye ntino ama wonom enka ye ho sesi a ye kase wonom atina nanom ewo ensie do se enipa se wote ho a Bible say be vigilant ma wani ena ho se abowo na ehwe nipa yie enye nipa nyina ene dowo enye wonom a womo efe womo sene wo sire nyina nso so ene pe wo asem obi a oben wo pa obi ho no oye wa etu nso no na ode sekan ya na se ade bi a ano enam ewo wachi
enipa ye nam we obi wo ho a ene mema yaba ebinom wafa baba wa bia wo de na kwa akɔhye hotel no mo kɔ no masa ajeje fry eno baba wa betena wa se fry na odi akɔ obehu se bema na se wo ba no emu ba akɔ ka se bia me ra washroom aba ana se bia mo hwɛ television kura no bia nipa na oba wa bra bomu no unnim se de wo sitie se ya suma no ofie se ya suma no wa abonten se wo mla wo ba no unnim no wode okohu ye ya wani je ho no akwa akoto atale no wan hwe ye obetimi de ade bi honhom fam ana se honam fam no obetimi de ade bi ayewo ama enko wi akire no se wan free atiasefo asase so krampo na ekwa akogya wo yade kan tete ma abra so krampo de ene nuane bi wo ho afese pa no na ye time no ye dipa ebi te sa mpoti ebi te sa prapransa ne ade ye kyekire na wia sande wia na onya mpoti bi pa na sabusi ho awia wabo nsu aguso na wo na waye pinti a wo nam wo kɔ ba bi no na so ene enuane ne bi wo ho aka tete sanse na ye fise abaifo wonom enuane no ai sa na ya na ebinom aka enti no aduane bi wo ho krampo na ye se ye pewo edmo obeyi ana se ye pewo humu a eyade ye de fa aduane mu enti no ebi wo ho abekwan ngonwo aduane no eya na dodo na empe ofoso be ma meka ma na kosi se wi aso we no se wote wa ya agi bibidi enyo ho te se wonko a na wo ya agiman wo de bibia ntimi wo wi ase obi ntimi nya wo hwe sede wo tenten akwa akodro no anase sede wo fie kwan ewo anase wo afuom kwan wa bia no eya da bia meka se ya hu se obi nso de etoa wo so wo de no krampo de wo animu enti ya susu ji hu di ma wani na ho sa aboa wo na ma wadidie mu nso no entimi enhiaw enye ba bia na abedidi enye ba bia na bia bekɔ no ya bodompe mo ho na ye ne agege wo so omna samuani abrewati ene ofo so be ma Asem Mpɛ Nipa fo na aba no eyini we ha mu fa akokɔ ne mra mu fa drinking kan ho no age na gongogo da bi enipa ye pɛwo a ne dodo na esanse ye funu ɛda mpan a na emu homa ne mu nsono no echinchim ntine wo yedan a nipa bedidi wo yedan a wo benu mu nsuo enti ne nipa dodo na tene won ma divert kwan bone o mo fa so o mo pre nipa no e de afa yedidie so bible no kra kan ye e wo korontefo homa no se ye de ani hwe mo 1 Corinthians 10:31 na wo se ade bia e bedi ana se de ye benum bia no eya yenye e ma ne hye Kristo animonyam edidi musuo we no enye obi timi didi anu asa yare de aka ho obi timi didi anu asa ye de ani kwa se wo ye ka kire wo bia se ne wapomodin hu hia yen wonkwa hu hia yen ade bia wo de kɔ wonu mu anasa wo de kɔ aduane fam anasa nsu anasa no no de fam no wada roma eya moni na wo hu nipa wono be wo kɔ ba bia fa drink kɔ enje obi ani na obi betimi ayo bone e de afo aduane anasa wo nso mo medase. Okay. Omno. No for sure medase. We de tiawa aduro baje watrema ade we de me fi se me mfa kwanya wo so de ye kana ahwe na obi koje ya no asi ba bi se bibia ye yere no betima kunya mpa e betima sisa na emomanya obi biara de no so ntimi empa mo nipa ye yere no mu emfiri ye ho na ema no ebi ye na sanso na be ma so betima poison na yere ade ye ho bi da ho asem na ye ka because ye kan ofoshu abrante bi fra bruche by oya na dwese one na busu ahia abrante nko nimsa de bia meka so ni de da wani mu a kanipa nka won kofo ka seka ya kofi twa ticket by bra nie to party na se no eno mo poison adena by kura TikTok rap nice guy SOMPA FM eno mo de drogu na dwan ai nansam ono nim se wadru ne dim ba ne dim ana edan ada se Judas then Yesu nyonko pa no nti saa tete no ma no eno ana enam yi na de tie nie nipa nhwe nyansa wo no ma bi ho kakra e wo yedidiem ofosu first na kidney na yenim se ya rebu escafo ya de enne wo bi kodi tokura na tiso ko twa bi eto kwahia ye bi enti no ono so kwa amenso kwa akoye bi dwume bi ye hwa saa de no ye wo kasa bi se ye budidi enne Ghana wo ba wo a oso okum ne yamukuru twa fufuo kaposi na wa fabukios wa kwate se den woni mse wanya obi
Yedidi asem na ye ka no enye poison ko Uza aduane bi wa obi nhye that emfa poison so wadi food poison ebi wo ho anya poison bia na gumo but aduane na no ma bia wo de beka ho no ene aduane ne mfa woyam tetimi sese bo woyam no ma nyina aduta ma besre anya aduane bia na sese yedi a ye kwoti bi ha wo ko ba bi choba pa se okodi dia Fatima cha wo furu ko maji ho watwitwa je ne ayi ma na kwa ba ma kwa brane makoi wo mpoto ma ne mfe o se me de sa na meti o ni watwi na abai de dem abai so betima ya da me akotwa on so appendix o sapreko ade nko a ni watwi ko ho na hu se ba ma dwo de ne na ya dwo so ayi friend say apoto wi ayi na twiri eso wo fie na ne ba su ha ayi sabe ne yire no se akwasi mba cho poto ma obeka se da bi onye madwuma mesu obetimi twemako na esu obu ho abed dem owia no asan fa bricos o ko twede den kakra mo se na se tatai adan ya se kidney ana wanya appendix ya besre adidi asan na ya kan enya poison ko wan kasa betima to poison ma ho wan kasa betima to poison ma ho ya besre adu time ya nwa ma no ya maame no mo wo no du mebi ho a yesre enya de bia na yekobo ya se yekotwa bia bedi dabi minima dafu bi onom nsa ezo aduane obedi wa onom nsa ntimi ni di e wa kwan be so ye besre afedru mebi ba ma bi zo no nyu ofosuo beba bia no nyu na dafu fie kura wa kokwa ankoto na danfo no okwa onu atimi bia fridge m obi ye bi sa so ade esima ese so obodo asese omo ye mistake no mdiko sa de na poison odru na danfo bema bi wo wa odru na danfo bi fie a sebe on the bia fridge se ade na esimu se ye den se ye dan na wayi ne wonom mesre te se na so fu kan obi tikam panui wo bewe ne dwie ne bi ne nam no ho aba respect wo kakra e wo kwa bi e bi ade de enye fe ofoso edu me bi na ko party bi na se ye me se me bi se ba bi wo hwini kroni so ne ye nte na se be me che se ne nsa de da amafo adua ni mu saa no ei kwamna na den ase wonni di ufie kakra ofoso e bi muo mo dodo na dwani bi ne namoma no ho ni ade kra ade asebwa eje respect ya hu kakra especially any some trophy any me say what study me wo da say do ni me me edu me bi me nam say ya he just what me pa so difficult to me say ba bia na wo ba ma bi betima yi ne ba ma say ka ba ne wagira no wo dwo so hey respect hu kakra nya dwane nko do me bi hon my time and mama yesrem mo yire ni mu pia edwuma bi am respect mo kakra ba ma bi ko party ase a chese aduani ye chei se ye nru no so mpacho na ni kadwum sa me pacho adwum so aduani di mpacho dabi mo sefo akame SOMPA FM adu time be se ipa respect ya ho ye tsase de ye de na ye de bu ho kakra because wuti fie nsa wuti to aduani di ebi kwa yi ase no ma so hona o de wokoko aduane ho e mai bi etimi Vietnam na eche ne twa camera the CCTV camera twa no hey ade ani ye besre mususu ma ya no nyu nya aduane bia na sese onsa kom uko wadanfu fie abu ho na danfu na aduane se bi producer ye mfra ne ko na ne sim kabo hey bema ye besre ofosu anu ade okay aduane edede aduane ede so benye bibi na wanom no eturu baby a eno so ede emanigye ba nimum yenya hweye se ayanto nananom ense do a ede enim guase ankasa ene bebre yen enu ti ena Afutusem no yenhwe ye didie ene yanom eye yebedu akiri kama pa 0551